Yoo, ɔman adehyeɛ, saa berɛ yi nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ? Na bɛ koraa ɛne deɛn? Na yɛde yɛ deɛn? Yie nti sɛ bi mprɛ 30 mesrɛ me ka o obi sɛ wɔto na wɔmena dɔbaa aba no o wodi kisiwa a wotua twerɛ so. Ɛba a mede gya wo ara ne sɛ, yɛse panyini wɔntena fie mma asɛdua mfɔ. Sɛbi, wiase mu awiei mpanimfoɔ se, sɛbi, sɛ ɔyam yɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ fa ayere kyɛ. Baa sɛ nea ahia no koraa no, na ɛnyɛ ne kraman baako a ɔde bɛko n'abɛ so. Nyansapɔ. Fufuo a ɛdeda mu, ɛwɔ animuonyam sen anwammɔ. Aduane a Nyankopɔn ano ama kyekyedeɛ no, kraman fa ho mmirika a, na wasian ho. Kaa a yɛatwerɛ anim Nyame nnae, ɛno mpo na abu afa so yi, na deɛ yɛatwerɛ anim twi w'ani. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Wɔfrɛ me Nana Amenyako. Sɛkyerɛ bonkum baa panin ne me. Me ntoma yi, me ntoma yi, yɛse ne din de Obama. Obama. Ae. Sɛbe mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔde amani bɛkɔ mmirika na ɔbɛsɔ ne nofo no, nyɛ sɛ bɛte atɔ ntia. Mpanin se, sɛ kuti kuruku ne kuruku kura sika ntwea de retwa ɔti a, yɛnnya mmisa kɔmfo hema. Yoo abusuafoɔ, masan ne mo ahyia bio. Ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ. Meka kyerɛɛ mo sɛ montwɛn me dasennɛ. Ɔbɔadeɛ adaworoma, yɛsɔre ahoɔden wɔ hɔ. Abayifoɔ no nso agyaa yɛn, nti yɛabɛhyia. Yɛrebɛdi dwuma sɛdeɛ daa yɛdie no ara. Nyansapɔ dwumadie no ara na yɛgu soɔ yi. Me a medi dwumadie no ho kyea me, yɛfrɛ me Nana Asuo Afram Gyedu a m'ahotɛ din yɛ Akoraba. Nti saa mmerɛ yi me nsa kaa me nuanom mmarima mmienu wɔ ha a yɛne wɔn bɛdi dwuma no. Deɛ ɛdi nkae, mɛbisa wo din. Wo din de sɛn? Mewɔ ɔpanin kɛseɛ. Me gyina ne Kwadwo Antwi Awua. Kwadwo Antwi Awua. Na wɔfrɛ me Amanseɛ Ba a, me bo mfuw koraa. Amanseɛ Ba, ɛne w'ahotɛ din. Mpakyɛw ae. Yoo, Amanseɛ Ba, dawuro na wofiri he? Mpakyɛw, me kurom ara ne Bɛkwae Ahwirei. Bɛkwae Ahwirei. Yoo, na w'adaworoma wowɔ mfie bɛyɛ sɛn? Ah, mpakyɛw, me mfie deɛ, mewɔ mfie 37. 37. Mpakyɛw ae. Na adwuma bɛn na seesei wo nsa kura mu? Kyerɛ sɛ, twerɛsɛm se nsa nyɛ adwuma, ne kura sɛ didi. Ɛndeɛ nokorɛ. Ɔbɔadeɛ Yahweh n'adaworoma, adwuma a meyɛ no, mewɔ Soame Magazine. Meyɛ meyɛ electric welder, mesosɔ nnadeɛ. Sɛdeɛ Ne pɔtɔ adeɛ. kasa mu yɛka no, electric welder, Saa na ɛteɛ. sosɔ nnadeɛ. Mpakyɛw ae. Ah, menim sɛ wommɔ mpaeɛ sɛ nkurɔfoɔ nnadeɛ ngugu na sosɔ. Oh, Na mmom ɛneɛ, sɛ bu deɛ a wosɔ. ɛweɛ. Yoo, mo. Eh, ɔpanin sɛdeɛ nsuo yɛ no, saa na ɛsɛ wia nso yɛ. Wo nso, wo din de sɛn? Ah, yoo, ɛya. Me nso me din ara ne Kwadwo Fosu. Kwadwo Fosu. Ah, Mpakyɛw yoo. memfa lumba nsɔ wo so. Mepakyɛw dabi, Ɛnha wo. wei nyɛ lumba. Ah, ansa na woanya ho asɛm. Yoo, Kwadwo na afiri he? Ah, mefiri Asante Akyem Ɔdan. Ɔdan, Asante Akyem Dan. Asante Akyem Ɔde Ɔdan. wo mfe bɛyɛ sɛn? Ah, mewɔ 28. 28. Sɛ mo nyinaa koraa no, sɛdeɛ buroni si kaeɛ, nka monnya nhyɛɛ berɛ ase. Ɛsɛ abrabɔ ɛha sie mfeɛ 40. Saa na ɛteɛ. Nanso, mo apatu anyin. Na sɛ akwadaa su mpanin su a, ɛgyina yi asetoɔ. Yɛ, Nti saa. mo apatu anyin deɛ, mobɛyɛ deɛ panin yɛ. Ɛɛ, yɛde bi reyɛ sedeɛ, abusuafoɔ. Ɛɛ, sɛdeɛ yɛkaeɛ no, yɛbɛhyɛ aseɛ. Na madi kan aka sɛ ɛbɛ a yɛbuo no, mpanimfoɔ bu bɛ de twa asɛm bi tia, yɛbu bɛ de fira asɛm bi ntoma, yɛbu bɛ de hunahuna akwadaa. Ɛno na yɛagya no akyiri a yɛpɛ sɛ nnɛ yi yɛsan akɔfa na ankɔba sɛ wokɔka bi afei yɛse w'ano mu afu. Obiara ano mu mfui na mmom yɛn amammerɛ na yɛreyera no ɛna yɛde borɔfo kasa sa yɛn ho nsamrane. Enti gye tom sɛ wonnim a ɛsɛ sɛ wosua sɛdeɛ anoma bi kaa sɛ obi nim obi kyerɛ na sua bi. Obiara no mu mfuu. Yɛ kasa na yɛreto atwene. Na ɛbɛduru baabi yɛahwɛ a na afei aborɔfo mpo na ɛretwerɛ yɛn yɛn kasa ama yɛn ama yɛasua. Ɛba saa deɛ a na Musa kɔyɛ akyiwadeɛ. Abusuafoɔ, mo adaworoma, ɛnneɛ yɛbɛhyɛ aseɛ. Enti mabue kwan ato hɔ. Ma no nkɔ yi. Yoo, ɛne ɔpanin Amanseɛ ba na wahyia me no. Yoo. Na Amanseɛ ahemfo na abɔ ɔman no asɛm ano de asoma me sɛ memfa mmra bɛdan Asanteman ne Ghanaman. Enti wɔn se meba a memmisa wo sɛ, kata w'ani te? Makata ate. Ɔpanin no, na wohunu deɛn? Manhunu hwee. Ɛyɛ nokorɛ, sane sɛ mpanin se sɛ yɛn a yɛ a yɛnso daeɛ. Etire wɔ hɔ a yɛnhyɛ kotodwe kyɛ. Ɛno deɛ nokorɛ, ewiase mpanimfoɔ se sɛ mpa nkanka wɔ pɛ otiri awe no wanya a, ɛna ɔwe wo kyɛ. Ampa. Ɛɛ, sɛ ahomatea na ɛte akokɔbini. Ewiase mpanimfoɔ se sɛ ahoma te na woto a, ne kɔ aba mu. Ampa. Saa ɛka afefafefa a nka kyekye deɛ ɔno na ɛfa abɔfoɔ kane. Me maame yɛ ayɛ boa a ɔfiri bɛkɔ ahwire ɔno na ɛkaeɛ ɔse aboa kyekye deɛ ɔnni ntoma nso ɔsi atofo. Ɛyɛ ampa. Saa nso na aberanteɛ Amakyerede nso na ɛmaa mete aseɛ sɛ ɔhɔhoɔ ani akɛseɛ akɛseɛ nanso ɔnhunu hwee. Oh me nua, ɔhɔhoɔ nso afuru ti o. Ɛyɛ nokorɛ. Saa nso na Nsamanpom ayewa wɔ wei, ɛho hyɛn nso wobie mu a awerɛhoɔ nko ara. Bo, akɔnhomabɔ, ɛte sɛ samanpom dua, deɛ ɔforo suro, saa na deɛ ɔgyina aseɛ nso suro. Enti sɛ deɛ ɔyi akɔnhoma no, ɔresu, Na deɛ wɔgyeɛ nso se esua ne wɔn nso resu deɛ a, ɛnna na wobɛhu sɛ wiase mu akɔnhoma wɔ hɔ yi, mpanin na ɛbɔ. Ɛyɛ ampa. Me maame Pokuaa nso na ɛka ho. Ɔse sɛ afa ne afa nka a, na ɛno nso nkyerɛ sɛ baabi fɔɔ mɛfa nkɔ. O me nua, etuta atia tow na anya Meda wo a. adaworoma saa bɛ no wontin na mmom ne yɛtaa ka sɛ, sɛ etia Ne tia tia nka. nka a, ɛnka sɛ hɔhoɔ anaa abɔnten soni mmɛfa nkɔ. Te sɛ kuro no ano atifi ne anaafoɔfoɔ yɛ akakora na hɔhoɔ te se mua, ɛndeɛ ɛdɔ ba. Ɛte sɛ ma me ma menka wei ne ɛmfa nyɛ se deɛ meyɛ Tisifoɔ a mesrɛ mo momfa mfiri me. Ghana yɛn amanyɔsɛm nyinaa akyi, ɛduru sɛ Ghana kɔbɔ bɔɔlo a, yɛn nyinaa gyae amanyɔsɛm no de akoma kɔdi bɔɔlo akyi. Nti sɛ ɛtia ne tia nka a, yɛnka sɛ hɔhoɔ mmɛfa nkɔdi. Enti wo nti, na mmom na mepɛ sɛ ɛbɛ no bu no sɛdeɛ ɛyɛ dɛ. Kadakyire toa so ɛ. Yoo, ɛnneɛ wiase mpanimfoɔ se, sɛ atufranu hyia a, samannkwan, hɛnam pan. Ɛyɛ ampa. Saa ara nso na me nana nso maa metee aseɛ sɛ, sɛ ani bɔ a, ɛkɔ tirim. O, me nua, mpanimfoɔ se, Gum ne kaakom, ne nyinaa yɛgyina kwaku anim. Ɛyɛ nokorɛ. Saa ara nso na abɔdwesɛ wɔ hɔ yi, wɔbɛto anintɔnnwen. O, na amanseɛ ba, abɔdwesɛ wɔ hɔ yi, ɛdeɛn na ɛbɛyɛɛ me? Me nyini ho dawuro kɛkɛ na ɛbɛbɔeɛ. Ampa, wo so wotwe, me nso mesoma twe, nso wose, Ma menhwɛ wo twe to. Me nua, sɛ twee serɛ mmienu, sɛ kyerɛ ɛsɛn yɛ dua mu ne ɛtɔ koro a, koro aka yɛnni ano biom. Ampa, nti wiase huredi huredi, hwan na ɛne a wonta? O, me nua, mpanimfoɔ se sɛ wɔyɛ ɔto aboro a, wotɔn yam, sɛbi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ sɛ wode sɛbe no sɔɔ soɔ. Ɛdii ka baeɛ a anka mɛpɛ. Na mmom mpanimfoɔ se sɛ wonim no asɛ akɔfa ayɛ nti, nti ɛtaa to no m'ani agye ho. Enti ka no yie na ɛnyɛ dɛ. Sɛbe mpanimfoɔ Sɛbe se. ɛkorɔ to sɛbe ɛnya ado. Mpanimfoɔ se sɛ woyɛ ɔto aboro a, wotɔn yam. Ɛno koraa wogya mframa wo yam sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm bɛyɛ dɛ no. Ahaa, yɛntoa so. Me nana yɛ adonka na kan, wɔse mampam aso sinyɛ yɛ ntontom ho ahintira. Oh, me nua, mpanimfoɔ se gye akyekyedeɛ kɔma agya, ɛnyɛ ahayɔ. Yoo, waka no sɛ mate. Ɛnneɛ na deɛ ɛɛ aberanteɛ a makye dede yi ɛmaa mɛte aseɛ ne sɛ, ɛɛ sɛ hɔhoɔ a wɔntie afotuo na ɛwe takraboa a wɔnni tiri. Oh, mpanimfoɔ se ɔba a wɔyɛ sekufoɔ bebrebe no na odwan we ne bɔɔdeɛ. Ɛyɛ nokorɛ, dua adwamanfoɔ na ebu tɔ kwan mu. Oh, me nua, sɛ dufɔkyeɛ, sɛ ɛda nsuom di mfeɛ apem a, nyɛ adeɛ a ɛbɛtumi ada ne dɛnkyɛm da, akyinnyeɛ biara nni ho. Saa ara nso na sɛ akyekyedeɛ pere no mogya dodoɔ a, yɛde nsuo fira ma no. Oh, me Mema nua. w'adaworoma saa bɛ o, adi ka atɔ fam, nanso ɛnyɛ mo mmienu nti masom, kɔ w'anim. Me nua, madi bɔ nkosua so na maa mekaeɛ sɛ mpanimfoɔ se baabi a nkosua guo no, ɛtoto aboɔ nkɔ hɔ. Ampa, saa ara nso na aberɛ a ɔpɛ nkyeweɛ na apata bu bɔ noɔ. Oh, me nua, sɛ wokyerɛ w'aberewa aduru a, woa na wobɛkɔ akɔte ama no nti sɛ kwan wɔ a, woa na ɛsɛ woɔ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ bɔfrɛ dɛ nso na nsen kɔ so ayie. Akosua kusuo na ɛma abɔfrɛ ɔbɔ tikwa. Ampa, woposa nunum a na ate ne mpampan. Me nua. Me ba, Fa taa bɛ no bio, wo se. Woposa nunum a. Nokorɛ. Ana wote ne mpampan. Yɛ a na yɛtaa ka sɛ wopusu nunum a, wopusu nunum a hwee mma. Sɛ woposa nunum a, na ate ne pampan. Mesom, yɛnkɔ anim. Ɛne wiase mpanimfoɔ se nsa kɔ na nsa aba. Ampa, woabua no yie. Saa ara nso na. Asɛebu amanfu na ɛka maa metee sɛ hɔhoɔ bɛhu mpoatwa a na kuromani na akyerɛ no. Ɛyɛ nokorɛ, na wiase mpanimfoɔ se sɛ nsuo we a, ɛkɔ n'anwea mu. Ampa, saa ara nso na wode amokua yɛ nkatenkwan a, ɔnyerae, ɔkɔ ne diem. Oh, aboa amokua na ɛkaeɛ o. Wɔse, Wo, woafa dɔkono sini wɔ nkwankyɛn, na wobɛbisa me Erika awia manse ɛba sɛ hwan na ɛbuu soɔ? Me, bɛdɛ makyerɛ wo. Ɛyɛ nokorɛ, saa ara nso na afɛmfɛm ne hɔhɔm duru po ano a, na mmirika asa. Oh, na sɛ yɛte mpoano deɛ, na anwea mu ara na yɛte, me nua. Mo. Ɛɛ, sɛ woaka no saa deɛ a, mate. Na mmom, mema woahunu sɛ, ewiase wɔ hɔ yi, Ɔhene a ɔnni ntam no, na ɔnkoo da. O, ɛberɛ a Otumfoɔ di n'adɛɛ kɛseɛ na maa mekaee saa bɛ yi, Mpanimfoɔ ba a wɔbu kyerɛɛ me sɛ wiase mpanimfoɔ se nyɛ ɔdehyeɛ biara na ɛfata tene wiase. Ɛyɛ nokorɛ, kuro dɔɔso nso a, yɛntra faako so nyɛ animguaseɛ. O, me nua, na sɛ kuntunu hwɛ a, ne nkyiri anaa kuro? Ɛyɛ ampa. Ɛɛ, mpanimfoɔ na ɛkae, wɔse, Sɛ wotete aduane bɔne ma yafunu di a, wɔbɔ dondon ma asa anadwo. Ɛdɛn nka anum? Ampa, ose wo kurom bɛyɛ ɔda a ɛne wobɔtɔ mu. Ateka ne nte kasɛɛ. Ampa, ose akyi wo se akyi nyɛ ɔda a ɛhɔ ara na atafrɛ. Ewiase mpanimfoɔ se, sɛ wosere dɔnkɔ hwerɛma a, wonte ne dwom. Ahuhu, m'ani so ma me nso nti na atwe mmienu nam. Ewiase mpanimfoɔ se, ɔpɛ, ɔbɛto ɔtwe na ne ho firi ban. Dua koro ntumi nnye kwaeɛ mmɔ so da. O, me nua, na sɛ do. Kafra, kafra, yɛse dua korɔ ntumi nyɛ kwaeɛ. Dua baako ntumi nyɛ kwaeɛ. Enti bɛ no ama wo fa. Yɛnkɔ anim. Wiɛ, ɛnneɛ sɛ woato apidi a, wiase mpanimfoɔ se, sɛ woto pete tui a, w'akora aboɔ na woasɛe no. Ɛnokorɛ, soterɛ bɛn wo so, yɛgye no ntɛm, sane sɛ wode wo mu a wo nsa bɛka. Me nua, ewiase mpanimfoɔ se, sɛ wo kotokuo sɛ sene aburokyire a, wonim deɛ ɛda mu, sane sɛ woa na adea. Saa ara nso na mpanimfoɔ se, Sɛ ɛkaa kose nko a, anka yɛn nyinaa anka yɛwɔ serem. Oh, me nua, mpanimfoɔ sɛ wɔde abotire kɔ. Me ba, ɛyɛ bɛ wo nti, na bɛ no mu ɔha nti mayi afiri mu, wo foforɔ hyɛ anan. Saa mmom. Aane. Yoo, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ na. Batakari na adɔɔso, ana mmea nhunu kramu papa. M'ani agye deɛ woayɛ no ho, toa so. Yoo, sɛ batakari adɔɔso ama yɛahu nkramo papa deɛ a, ɛnneɛ na ɛɛ. Toa so. Wodidi na woamee a, ɛna akɔ dodo ma woatweɛ. Yoo, fufuo a ɛho nkwan nyɛ dɛ no, yɛde kɔntɔmmoa na ɛmene. Woato pete tuo, woabu no mprenu, kɔ w'anim. Ewiase mu a yɛwɔ yi, mpanimfoɔ se, ɔfe ho nnua, ebiara ne mpampuro. Ah, yoo, akodaa bɔ nwa na wɔn akyekyedeɛ. Ɛyɛ nokorɛ, na ewiase mpanimfoɔ se, sɛdeɛ korɔ nto sɛdeɛ ɛnya ado. Nwa, sɛ ohunu ne ho so hwɛ a, na yɛfrɛ no tope. Ampa, mmoa nyinaa pere adesoa, afurum nko ara nkɔpɛ bi a, ɛna adan de bɔ n'akyi. Oh, wakae m'asɛm bi ama me nana ataa ka kyerɛɛ me. Ɔse sɛ afunumu nso owu a na mframa yie na asa. Ei! Yoo, sɛ ahumu, afunumu yi mframa na asa deɛ a, ɛnneɛ ma menka mma wo nte sɛ, ɛɛ, akokɔ sakye a, ɛnyɛ akorɔma fɛ. Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ na ɛkaeɛ. Wɔse ewiase mu ayɛ wei sɛbi aboa akokɔ, ɔpete mfuturo na ɔhwete asomrofi. Mo, tɛfrɛ ntumi ansa badwam ɛyɛ akokɔ antwiwaa. Oh, na ɛsɛ amansan adwuma, ɛnyɛ amadi dɔkono ɛna ɛnyɛ dɔko nkankyɛ na wo nko ara wo ne w'abusua agyina bo wie o. Yoo, sɛ saa na woka deɛ ɛnneɛ, ɛnneɛ deɛ me nso mɛpɛ sɛ mema wohunu sɛ, ewiase wɔ hɔ yi, twe ma mentwe ɛna ɛma kuro bɔ. Me ba, Twe ma mentwe, makoraa na wayɛ. Enti saa bɛ no, mannye antom. Wɔ ne mu. Sɛ woaka no saa deɛ a, ɛneɛ mpanimfoɔ se yɛnom nsa mmɔ koraa, sane sɛ noa na kyena wo ba a wode bɛnom. Yoo, ɛneɛ hu m'aso, hu m'ani so ma me nti na atwe mmienu nam. Ɛno nso yɛ pete tuo, yɛato, hwɛ foforɔ. Ɛweɛ, aboa, aboa kwaku, wonkɔsrɛ, wonkɔsrɛ no sekan koraa, wɔgye, wɔgye wo abɛtem abɛtem. Na ɔyɛ akɔka akyerɛ no sɛ, Barima yi, na ma me kotokuro mi mfa nkɔdom aburoo. Ɛnde sɛ neɛ neɛ ɔne ɔno wɔbɛyɛ ne yam yɛ ntɛm. Aboa kwaku asɛm a na wɔma maka sɛ, asɛm a me wɔfa abɔfo-agyei kae, wɔse, Sɛ aboa kwaku bo fuw a, na onim sɛ w'afuo ho atɔ no anaa? Ɛnde nokorɛ paa, na sɛbi mpanimfoɔ se yɛnsiane gyama ho nkɔpɛ akɔtɔkorɔ. Na memma memfiti kurotia nnyegye bɔɔdeɛ bɛtem bɛtem mmɛhyɛ mma ne mmere mma potokura nkɔdi wɔ abere a potokura mentumi nwe ne nam. Me ba bɛ no fa no yie, wo nti fa no yie ma me. Memfiti kurotia. Daabi, daabi. Mentena hɔ, ɛno yɛ baako, ɛmma aboa potokura mmɛgye bɔ, wote aseɛ? Sɛdeɛ mefa no, wohu sɛdeɛ mefa no no? Ah, fa bɛ no yie, mepɛ sɛ wofa no yɛ wo dea. Okay, ɔyɛ deɛ a, yɛnkɔ yɛn anim. Ɛnneɛ mpanimfoɔ se, sɛdeɛ amanseɛ ba, mentena hɔ mma dua dumfunu ne mmɛsi kuro nkwantia. Ɛma gyigyi bɔɔde si bɔɔde si ma aboa potikura ma bi nnɔre sɛ adeɛ wɔ aberɛ a aboa potikura no nananom yɛbɛto wɔn ɔmo nwene nam. Sɛ aboa potokura yɛ nwene nam deɛ a, ɛnneɛ na ɛsɛ sɛ yɛkɔ na yɛkɔgye nkratoɔ na yɛsan ba. Enti montwɛn yɛn. Yoo, ɔman adehyeɛ, saa berɛ yi nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ? Na bɛ koraa ɛne deɛn? Na yɛde yɛ deɛn? Yie nti sɛ bi mpɛ aduasa mesrɛ me ka o obi sɛ wɔto na wɔmena dɔbaa ba no o wodi kisi a wotua twerɛ so. Ɛbɛ a mede gya wo ara ne sɛ, yɛse panyini wɔntena fie mma asɛduamfo. Sɛbi, wiase mu awiei mpanimfoɔ se, sɛbi, sɛ ɔyam yɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ fa ayere kyɛ. Baa sɛ nea ahia no koraa no, na ɛnyɛ ne kraman baako a ɔde bɛko n'abɛ so. Nyansapɔ. Fufuo a ɛdeda mu, ɛwɔ animuonyam sen anwammɔ. Aduane a Nyankopɔn ano ama kyekyedeɛ no, kraman fa ho mmirika a, na wasian ho. Kaa a yɛatwerɛ anim Nyame nnae. Ɛno mpo na abu afa so yi, na deɛ yɛatwerɛ anim twe w'ani. Tɔntɔnte tɔnte. Yɛnom saa ne yɛfa adwene. Wɔfrɛ me Nana Amenyako. Sɛkyerɛ bonkum baa panin ne me. Me ntoma yi, me ntoma yi, yɛse ne din de Obama. Obama. Ae. Sɛ mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔde amani bɛkɔ mmirika na wɔbɛsɔ ne nofo no, ɛnyɛ sɛ bɛte atɔ ntia. Mpanin se, sɛ kuti kuruku ne kuruku kura sika ntwea de retwa ɔti a, yɛnnya mmisa kɔmfo hema. Yoo abusuafoɔ, mekaa sɛ yɛkɔ akɔgye nkratoɔ ne aba, akora wagye bi ma ɔba abɛduru, na ɛsɛ sɛ mede mmɔdemmɔ a yɛn nuanom bɔeɛ no kyerɛ wo. Ɛfã a ɛdi kan yɛ Kwadwo Antwi, amanseɛ ba, ɔnyaa 40, wabɔ ne ho mmɔden. Ɛna ne nua a ɔtɔ so ɛnan Kwadwo Fosu nso nyaa 32 ne fa, wabɔ ne ho mmɔden sɛ ɔgyina wɔn nan so abu bɛboro du a yɛn nuanom abɔ wɔn ho mmɔden. Afei sɛ yɛka sɛ yɛtire nteyɛ a ɛnyae kyɛ so a, m'adamfo bi na ɛkae, ɔse a Yesu wɔ hɔ na ama Peter ahyɛ wɔn nkɔm. Enti wɔn ha deɛ ɛyɛ mmerɛ, yɛsan kɔ so bio. Ɛka akyi kɔ so a. Oh, ɛnneɛ metoa so deɛ a ne mpanimfoɔ se asuo dum gya, yɛmpene fɛ. Ampa, yɛsu nkwa, yɛnsu ade. Oh, me nua, mpanimfoɔ se sɛ saman nso obubu ba a na ehunu, onya bɛduru ɛnyɛ hu bio. Oh, fɛ na ɛfɛ sɛ ɔbaa bɛtu mmirika bɛsɔ ne nufu, nyɛ sɛ ɛbɛte atɔ. Oh, me nua baa Christy a yɛ a ɔnam kwan mu ba, ɔno na ɛkaeɛ. Wɔse wiase mu sɛbi ɔba a, bɛɛma a ɔba ne bɛdi firi dwa deɛ ɛnyɛ na, na mmom deɛ ɔbɛtɔ atua ka no, ɔno ne asɛm. Ɛde gya wɔ hɔ yi, ɛne mmura na ɛnam. Oh me nua, mpaninfoɔ se sɛbi ɛkorɔ tɔ sɛbi ɛnyɛ ade. Sɛ obi repɛ danka mu ahwɛ a, ɔkɔ deɛ ɛsene no, na ɔmmɔ no. Sɛ wofa asorobo adamfo a, kɔtɔkorɔ nka soro. Sɛbi ɛkorɔ ntɔ, mpaninfoɔ se sɛ wodi soro di fam a ɔtwe bɔ ntwɛdeɛ. Soro adeɛ fo a, asoroboa na ɛtɔ. Oh, aboa ɔtwe bɛnya borɔdeɛ awe a, ɔda mframa ase. Kwankyɛn dunsini, dua a enya wo a ɛbɛwɔ w'ani no, yɛtu yɛtu ase, yɛntwa so. Bepɔ so dua, yɛsɔ mu home, yɛnsɔ mu ntu aseɛ. Sɛ wopɛ w'ase ama woatumi ahwɛ a, na ama no gra akɔ nsuo. Oh, me nua, me maame Yaa Yeboah a ɔfiri Dɔkɔ Ahwire, ɔno na ɛkaeɛ. Ɔse ewiase no sɛ yɛfɛre ase a, yɛnwene ba. Sɛ akura nni fie a, ɔkra nni fie a, Ɔse na. sɛ yɛfɛre ase a, Yɛnwene ba. yɛnwene ba. Ɛbɛ wei me nso mbu foforɔ hyɛ anan. Sɛ ɔkra nni fie a, ɛnna Me ba, agyinamoa gye fie bɔ soɔ. wanti na bɛ no e e nwie pɛ yɛ na me se ɔmo foforɔ nhyɛ mu. Mepatwɔ Menim ɛndeɛ. sɛ yɛnwe yɛnwe nipa ɛɛ ɛhehefoɔ na ɛwe nipa yɛfrɛ wɔn sɛ mo Wabɛn mmoa me wabɛnfoɔ, ahaa Nigeriafoɔ. yɛn nso yɛnyɛ abayifoɔ ne awe nipa nti menim sɛ wokɔ we deɛ wo nko ara na aweɛ menka ho ho ka ba a wobɛtua Ɛnneɛ me foforɔ hyɛ anan. ɛnneɛ me deɛ Aboa wɔ hɔ na ɛkaeɛ, aboa mu okura na ɛkaeɛ, wɔse nnipa ɛdɛ, nso yɛnwe ne nam, nti na mebubu saa bɛ no. Ɔkra nni fie a, ɛna agyinamoa gye ɛɛ akura gye fie bɔ soɔ. Oh, na sɛ ɔkɔ aboa agyinamoa na ɔka n'asɛm no, sɛ ɔkɔ n'afuo mu a, ɛna ɔfrɛ no agya kra. Saa yɛkɔ agyinamoa kurom na yɛfrɛ no. Ɛba ɛbɛ wei, bu foforɔ na mentie. Mese, sɛ ɔkɔ aboa ɔkra kuro mu a, ɛna ɔfrɛ no agya kra, sane sɛ wakɔto no wɔ n'abannwa mu, nti wo deɛ ne die ma no. Aane, ɛbɛ no nkyerɛaseɛ no maso mu, yɛnkɔ anim. Yoo. Kyerɛ sɛ akɔ sɛ obi sɛ sɛbi, wohu sɛ wɔn taa ka sɛ, sɛ wosuro ɛɛ wɔn taa fira sɛ bi ntoma wɔn fa nkyɛn nkurɔfoɔ taa ka sɛ wosuro kramoni anaa afɛ no malam, biribi a ɛte saa, ahaa, saa biribi saa no, ok, yɛnkɔ anim. Ɛpa a ɛbɛhu nti na ɛkyekyere boa. O me nua, nea ɛkyekyere woankyekyere bi, esiane a na wotwe wo mena bɛhwɛ mu, biribi tɔ w'ani a na woayɛ no dɛn? Metɔ metɔ wo ti ayɛ adeɛ, wɔsi menhwɛ wo kɔn ho kuro yie. Ampa, ɛɛ, Kwakora mfɛre sɛ ɔbɛtumi hunu a, memfɛre sɛ mede asaawa bɛhyɛ mu. O Me ama. ba, twa so, yɛfrɛ no kokoram, ɛyɛ yadeɛ. Kokoram. Ahaa, nti fa no saa ma me. Kokoram mfɛre sɛ ɔbɛtumi hunu a, memfɛre sɛ mede asaawa bɛhyɛ mu. O na me nua, kokoram a ɛkyiri wo tiri ho bereberee nyinaa, wo hwene na ɛpɛ abu agu mu tiri o, nyɛ biribiara ntira. Ɛberɛ wei ɔdidi wo nyansa ho, mennye ntom, bu foforɔ. Ɛnneɛ wiase mpanimfoɔ se aso nyina mo kwan, nanso nyɛ ne nyinaa na ɛte asɛm. Saa kɔɔ ne mu. Hɔhoɔ a n'ani abɔ, na hɔhoɔ a, hɔhoɔ na ɛwe akokɔ a n'ani abɔ. O na adwumakokɔ kɔyɛ na na ade no kɔto wo kra. Yoo, sɛ menye w'akokɔ na mede no kɔto me kra deɛ a, ɛnneɛ ɛnne na tie ɛ. Mpanimfoɔ se. Me ba yɛdware kra yɛnto kra. Enti bɛ no mm bu no bio na mentie. Mese gye m'akokɔ kɔ yɛn na na ade no kɔto wo kra. Yɛto kra yɛnto kra o yɛdware kra. Mpakyɛw sɛ kasakoa mu na mede ɛna Daabi ɛna yɛde ka no saa. Deɛ yɛyɛ no nso nnipa nsua enti saa bɛ no mama wo fa Mpakyɛw. fa me nkɔ anim. Yoo, nti sɛ wo nso wode ahyɛ hɔ deɛ a ɛnneɛ ɛnneɛ n'asom gyeɛ. Mpanimfoɔ se kwankyɛn bɔ deɛ awaawayɛ na ama no anyɛ yie. Ɛyɛ pete tuo bɛma kɔ anim. Mpanimfoɔ se anisa dua, ɔse ɔnya wura mu anka ɔbɛkɔ, nanso ɔnni nan. Kɔ anim bio. Aboa nwansena, nwansankɔbire, sɛ wankɔ afunu ho a, yɛde no sie. Saa ara nso na aboa nwansena koro yi a wakɔfa aba deɛ a, ɔse ɔnni hwee koraa no, ɔposa ne nsam. Oh, abia mate kwakuo, ɔte no, ɔnte ma ne ba. Aa, saa ara nso na aboa serewa. Ahunu bɛpɛ nti na ɔgye ne ba agorɔ a na wayi n'ani ato nkyɛn. Oh, ɔba nyansafoɔ, sɛ ɔtoto aserewa a, ne nan nhye da. Yoo, na ɔtena dufɔkyeɛ so di bɔfrɛ a, ɔto fɔ Kafra, wano fɔ. kafra. Ɛɛ, ɛbɛ no, yɛmmu no sɛdeɛ yɛn adwene kyerɛ yɛn, yɛbu no sɛdeɛ ɛteɛ. Yɛse, sɛ wohunu w'anomaa atoto a, ne nan nhye. Saa na ɛbɛ no teɛ. Wontii, na mmom sei na ɛbɛ no teɛ. Mama wo fa, yɛnkɔ anim. Hmm. Sɛ wotena dufɔkyeɛ so di bɔfrɛ a, woto fɔ, w'ano fɔ. Saa bɛ wei, ɛyɛ bɛ dada a yɛabu o, enti bu foforɔ hyɛ mu. Yoo, ɛɛ, sɛ ɛyɛ bɛ, ɛbɛ a yɛabɔ di a, ɛneɛ na. Mama no akwanya sɛ ɔmu baako nhyɛ mu. Mentie. Ɛneɛ na. Mpanimfoɔ se sa aserewa, sa ntene nkwan a, ɛde pia bɔɔde dwo. Nokorɛ. Egya nso, sɛ da hɔ kwa a, ɛna mmɔfra to mu didie. Nyɛ leke awia, egya mma hua tira nyɛ bi ne gyatanaa. Nya nyɛ ka bɔ ho mmɔden Sɛdeɛ kɔ ɛkɔ anim. so sɛdeɛ ɛnya ado, atentenguo, sɛ sɛ ɔto a, deɛ nkonfiri ntra gyatanaa. Ɛmmɔ kwaa nso te sɛ atentenguo, yɛmfa nkuro gyatanaa. Busu busu Wo ne ti. panin bɛko o, me nua, na wo mpo. Ɔnso wusu wɔ wo so, na bɔ ho mmɔden. Yɛnkɔ anim. Sɛ tinkese ne pankese nso hyia a, wɔn nyinaa tiri ho yɛ wɔn kese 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 kese. Ɛno yɛ nyansabɛ. Na me nua, na wosii twɛde nan na wobɛto twɛde gu mu yi? Seesei deɛ kuti abɛ nko ara na wobuo kɔ so, kyerɛ sɛ wama ne nsa so. Bukom banku. Me papa baa kurom na ɛkaeɛ. Ɔse sɛ ne yere yɛ ayɛ bo a, sɛ ɔkɔ atenasie wɔ akoma dan pa agorɔ mu na sɛ ne nneɛma amfi a, ne mmɔwerɛ mu deɛ fi. Nokorɛ. Na wiase mpanimfoɔ se sɛ wopɛ atie a, ɛka kyerɛ wo. Afei bɛn deɛ aka no wɔfa no wiem, ɔbɛgye Wayɛ aba. ama bɛ na bɛgyina m'ano sɛ wɔwɔ borɔ no, nanso mpanimfoɔ se aboa wɔwɔ n'ano wɔ borɔ nso wɔmfa ntu bɔn. Sɛ gu no so yɛnkɔ yi. Sɛ fofon, sɛ ne ho anwo no a ne fira kranteɛ. Nokorɛ. Ewiase sɛ obi boa ma adɔ ɔfofon a, wo nso woboa no ma no dɔ no kwaeɛ. Yoo, saa nso na ewiase obi de wo kɔhwɛ po a, yɛmfa no nkɔhwɛ wuo. Eh. Deɛ menim sɛ ɛɛm sɛ Amerikafoɔ akodeɛ no deɛ aka nyinaa bɛgyina hɔ Boko Haramfoɔ no deɛ wɔto no by heart apem paa yoo yɛnkɔ anim aa. Yoo ɔpanini, ɔnwam kɛsɛbire ata, ɔsɛ ɔnya obi akɔse ta no kɔnfoɔ sɛ ɔnya atanu no ho awaawaeɛ no ɔno a ɔgyina ba koraa no kokorama tɔ ntie. Ɛbɛ no deɛ aka kɔdi Na na sɛ bɔde yɛpɛ sim. kooko ase mmeranteɛ nso a wia ne asɔkwaa. Ɛnsee na ɛnyɛ ɔmo ayie na wo see kɔ nso afira ntoma bɛtena mu wopɛ deɛ. Ɛyɛ mama me nsa so. Apantan saa nna ɛyare kaka. Ɛno deɛ yɛka no sɛ sɛ abɔdweɛ a nna a ɛyare kaka. Ɛyare kaka abɔdweɛ saa nna ɛyare kaka. Sɛ bie sɛ ofiri wo tirim bɛ sɛ ɔbɔ bisa mu a na otu kwan kɔ akyiri. Ɔwɔ mu aa. Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se sɛ ɔpɛ wo yere nna na ɔse ma ne ba nom wie a wei ɔnhyɛ wo ntasu yɛ a wei kɔfa awɔre dua ba. Ntasu kɔkɔɔ bi wɔ obi anum nanso yɛgya ate fufuo. Ne de sɛ nipa bɛhyia na ɔhyia. Abusuafoɔ papa nso apem paa. Nti na sɛ nka akutuku ne yɛbɔ na nka deɛ meyɛ yi a nka mene sɛ meyɛ yi a na ɔkyerɛ sɛ mehwɛ a meyɛ abɔ no bobɔne na sɛbe deɛ ɔne no kɔ so yɛ nsa yɛde no akyi wɔ so ama ne nsa so. Wasa aka so apem paa wakasa ne kasa mmienu mu ɔduro kyerɛ sɛ manhwɛ ampata ntɔkwa no a na mogya firi no a na mea Nti mo ma yɛde bɛpem ha. Yɛpɛ biribiara na mo aba. Monsan ntwɛn yɛn, yɛbɛhyia bio. Yoo, ɔman adehyeɛ, saa berɛ nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ? Na bɛ koraa ne deɛn? Na yɛde yɛ deɛn? Yie nti sɛ bi mpɛ aduasa mesrɛ me ka o obi sɛ wɔto na wɔmena dɔbaa ba no o wodi kisi wa wotua twerɛ so. Ɛbɛ a mede gya wo ara ne sɛ, yɛse panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Sɛbi, wiase mu awiei mpanimfoɔ se, sɛbi, sɛ ɔyam ye a, ɛno nkyerɛ sɛ fa ayere kyɛ. Baa sɛ nea ahia no koraa no, na ɛnyɛ ne kraman baako a ɔde bɛko n'abɛ so. Nyansapɔ. Fufuo a ɛdeda mu, ɛwɔ animuonyam sen anwammɔ. Aduane a Nyankopɔn ano ama kyekyedeɛ no, kraman fa ho mmirika a, na wasian ho. Kaa a yɛatwerɛ anim mu Nyame nnae. Ɛno mpo na abu afa so yi, na deɛ yɛatwerɛ anim twe w'ani. Tɔntɔnte tɔnte. Yɛnom saa ne yɛfa adwene. Ɛnokorɛ. Wɔfrɛ me Nana Amenyako. Sɛkyerɛ bonkum baa panin ne me. Me ntoma yi, me ntoma yi, yɛse ne din de Obama. Obama. Ae. Sɛ mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔde amani bɛkɔ mmirika na ɔbɛsɔ ne nofo no, nyɛ sɛ bɛte atɔ ntia. Mpanin se, sɛ kuti kuruku ne kuruku kura sika ntwaa de retwa oti a, yɛnnya mmisa kɔmfo hema. Yoo abusuafoɔ, eh, yɛse deɛ daeɛ kɔso yɛ ara ne pitiri. Sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, eh, woso daeɛ na ahwɛ ne sɛ ntontom de tuo hunahuna wo na hwanhwan biara a, bɔ mmɔden ara sɛ wode no abɛbɔ mpa mu, wobɔ mu a woasɔre kadwua daeɛ no deɛ wofa biara womfa ho bio. Nti yɛse deɛ daeɛ kɔso yɛ ara ne pitiri. Abusuafoɔ mo anhwɛ sɛdeɛ ɛkɔɔ so yɛ, wei deɛ nneyɛ deɛ obiara hunu. Ɛnyɛ afunyɛ deɛ na ɔka sɛ sɛ wɔfrɛ wo sɛ ansa na obi ahu sɛ ankɔ yie. Ɛɛ sɛdeɛ di kan de hyɛɛ soɔ no, Kwadwo Antwi deɛ di nkan ma mo nya no nteɛ sɛ wɔnya aduanan ɛna ae amanseɛ ba ɛna yɛn nua Kwadwo Fosu nso nyaa 32 ne fa. Na ha sɛ ne wɔ konkoden kakra na mfa sɛ adantam no bɛyɛ nwɔtwe pɛ anaa nson ne fa. Nti na anka mese ne mprenu soɔ deɛ, mpanimfoɔ se sɛbe ɔbakwasia deɛ ntia so mprenu. Nti nka ɔde no ato fam deɛ ɛdi kan, ɛsɛ sɛ ɔnwene anka ɔno nso bɛko nkoden, ɔko n'akyi aba. Nanso sɛ ɔkɔeɛ kɔeɛ a, wamfa hwee amma. Ɛɛ, yɛde ɛfa a ɛtɔ so mmienu hyehyɛɛ soɔ no, amanseɛ ba, ɔgyina ne nan so. Ɔnyaa 36. Ɛna yɛn nua Kwadwo Fosu, ɛɛ sɛ akɔnya wɔ hɔ a nka nnɛ nka Kwadwo Fosufoɔ bɛdi awerɛhoɔ bɛtu aba yie. Ɔnyaa 15. Kyerɛ sɛ na ha sɛ n'awieeɛ deɛ ɛnkɔ yie. Nti meka ne mmienu nyinaa bɔ mu a, Ɛnnɛ abodin no mede ma yɛn nua Kwadwo Antwi Amanseɛ ba. Ɔnyaa 76 ɛna Kwadwo Antwi nso nyaa ɔde sɛn? Kwadwo Fosu nso nyaa 47 ɛna mede ɛfa ɛkaa ne ho kyerɛ sɛ me nso deɛ mɛtumi ayɛ aboa no ano no nti ɔmfa no na ɔmfa nhwɛ nhyɛ bio. Nti nnɛ me sɛ mede ahoɔden no nyinaa ama Amanseɛ ba sɛ ɛnnɛ deɛ Saa bere deɛ, wadi nkonim. Enti amansan ba wɔ kwan sɛ ɔtaa ko nkoden na wɔto n'anim wie. Abusuafoɔ, yɛmmrɛɛ mo, sɛ mommrɛɛ me a, yɛbɛsan atoa so. Monhyia me dasɛ nnɛ, me ne mo ara. Yɛnni baabiara kɔ. Tie bi na fa bɔ wo bra. Akoraba gye bi na woretie me yi. Me, me ne Nyansapɔ dwumadie ne ɛne mo rebrɛ yi. Monhyia yie bio.